friend okum nipa enka akane no ena kanana eto ya enka ono ene abrafo pani a enka sebe e ka se mpie na se wupie a utibeko no ono na daso no obrani pani okum nipa sa pepepe e kwan demo a ye ne kwa akotwetwe nkomo na ya de dase esiga so na kukuo ti etwetwa guma esiga no so sa de jatom Esia ese yaya ene ye duro na ye yiso oba ni kwa se ofro gina so because oba ne se o gina so a o blet mi twa e ma bi nti ade bi a tumi wo hamani asise ana me friend moto nti ye de slasa no de bi agu nsam ni ano ye de bi aso ye ese ye wura ho pam sunsunboni nti mo na wo shi no nti so we ha se ye shi ne se ye du ahemfo nanimu a obitime de epege omontoma ehiem de eto ebi nso na ode nsa akọ ha so ati ase ebe na ebe kwa kura ne de ese ma mpomai ye mo ka kire me se obia na enfo se sakona pa de kwa ahwa ye te damnam ti se wa na de a enye obi ne kuma ntwi wo asi akona de nteji a kire ma na ese ana se de ntuma po ayila wo a wo de esini ba yila empai ti de ese de mo e ka kire ma mpomai a to se bibia boko oh bibia enya boko sa ye ni abre he said that brother from mampo mind de nya boko mai sa da nya me enti e be fa ne se boko se brother na to nsa frɛ no enti awurade mu de eye boko ba mamle kwa so de nya boko sa ye hu se efiri Saturday no e be pem nyambo china ye be ba ha bia na mo ha mokɔ ne ye ba ne abeto mo ana enya se ye kɔ ne ba abrafo se ye ne ye nti ye de na wo ho nti ye efri adabesi na de na pa de nya de abrafo be da bi se ye we no na kire se ye we na na sa nti obia na nti ye wa haya kopem se ye de na be kokura akura nsa na abrafo ne aku sa de ya de nkom you say etoda mani sutimi yesepa na ebi ba mu pion mo etoda nso ana mo ya na dendia yo eni so yese do se enipa na ba behwa santre ne to aso a ese eni so yese ena blafo so eduro na ede stra ya enu na nya bidie hamani asise ana mo friend moto ti ya de stra sa no de bi agu nsam ni ano ye de bi aso ye ese ye wura ho sa guro die di kura ti sende obitime kase o mu di bidie na asra mo o manu nya bidie keke nya bidie ye friend moto hama bia hama be adue no ya fa we kakra na fa ya kakra na fa ya kakra ya kambo na ya de da se esiga so na kukuo ti ye twetwa guma esiga no so sa de jatom esia ese yaya ene ye duro na ye yiso ese eno mamo ahoden amonna se tumi wo ja hama be adue no akeka bom de ye fa hama we ni afa we ni afa we e se tumi wo ye de ya ne ewura ho tini ba ojina okra ye ho sanity ye se nyambo china ana se e china na ye knife no asantema nyina ewura ebeba na oba ade asem na wo ka kire obi a wo mapo kroim yo de mo e kan se opim so oba na nse na ni abre bi se da asebore opim so ni no ho agoro santemai e ba se asantemai akora no machine wa mapo yeso edi akotene wo enti na se da asebore e da fam de na otumfo opim so na ni abre pa to oba esa blafo ebie kwa mu se obi antwetwa na na no so akɔhwɛ ne bere mpɔn so da hɔ ti e ba sa na ani abre ese na na be ya mamle bibia wie kwa na na do a de na na be kwa kura ne de ese ma mpɔn mai ye mo ka kyerɛ me se obi ana enfo se sa kɔna pa de kwa ahwa ye te damnam
nti sɛ wana de a ɛnyɛ obi ne kuma ntwi wo asi akɔ na de nteji akyerɛ ma na ɛsɛ anase de ntoma po ayela wo a wo de yesini bɛ yela ɛmpae nti na ɛsɛ de mo ɛka kyerɛ ma mpɔma yɛsɛ yɛbɛda wase ne mo adwuma pa mo bɔ ɛne na mo na yenim sɛ ɛde ya mo katua nso wɔ hɔ yeso nana meda wase pa na ensem bi wɔ hɔ a ehia ano ye aba ba to Michelle you so abunu me de share bibi abɔkɔ ba de ada roba bibi abɔkɔ pato yɛsɛ mo a mode no masra mo anim no yɛsɛ yɛfrɛ ma brafo ana ebi wɔ abrafo ne wɔ mu nchichemu saa hɔ oh metumi aka sɛ yɛwɔ mu nchichemu san sɛ ɛwɔ abrafo ne wɔ beble obi wɔ hɔ a ɔhene kɔ a wodi n'anim obi wɔ hɔ a ɔwɛn ɔhene abla ɔkɔ akura nti obiara wɔ ne dwuma a wodi ɛwɔ ahene nsɛm enso mu nyinaa mo dresse pɛpɛpɛ sa yafade ndi ni nyinaa ɛyɛ pɛ but ebiara wɔ ne dwuma a wodi yɛhu sɛ yɛde nana to hɔ free efiada homakye no anaasɛ yɛmfa sɛ memenda homakye no ɛbɛpem ne kyena yɛmfa sɛ na miɛnsa no monna ɛno kora yɛnda san sɛ dwumadi no ɛyɛ dwumadi a ɛda fam nti woda because nanana ɔda mpamu no mpanimfoɔ de n'ahyɛ nsa nti sɛ wokɔda ne sɛ wobɛba ne sɛ nanam bɛba na nneɛma a yɛde hyehyɛ nana no ebi ɛni hɔ a yɛwɔ ano yie nti ne kwan sɛ yɛda nti wɔ sɛ yɛgyina ne nso ɛkɔpem sɛ adeɛ bɛkyena nanom bɛsan aba no koraa no yɛda so gyina kɔpem sɛ yɛbɛkora nana akyi korakora saa ne sɛ deɛ ekura wɔ anaasɛ da kom yɛfrɛ no sɛn we yɛfrɛ no ɛhyɛ toa ne yɛde hye ɛhyɛ yɛ adeɛ bi a ɛpam sunsumbɔne nti mɔɔ no a wɔhyi no nti sɛ wobɛhwɛ a sɛ yɛhye ne sɛ yɛduru ahemfo no anim a ebi tumi de ɛpagya ɔmo ntoma ɛhyɛ mu ɛyɛ dɛ ɛto ebi nso na ɔde ne nsa akɔ ha so ate ase pamto adeɛ a ɛwɔ yɛkyi ade fitaa yɛhu sɛ obi fa so a na sɛ yɛtea no ɛno adeɛ pa na ɛta akyire ase me de hyeɛ ɛne mpanimfoɔ kaa sɛ ewie bi ɛna kɔwɔ bi cause ɛhɔ no ɛyɛ ahempɔn na ɛtena so nti sɛ wonyɛ ahempɔn a woni ho kwan sɛ wokɔ so ɛna secondly no ɔbaa ne kwan sɛ wɔforo gyina so because ɔbaa ne sɛ wogyina so a obla tumi twa a ɛma bi nti adeɛ bi a tumi wɔ nti yɛbɛhwɛ a ɛkyena nyame ado ne sɛ yɛ nana wopem so ɔba a ɛhɔ ɔno ne na mpanimfoɔ ɛbɛtena na tena nkonnwa ɔmbɛtena ɔba a woda so bu nsa no yɛmfa so memfa no sɛ obi nimo na ɔbɛfa so no ɛnya nsunsan so wɔ ne so oh wait okay so nimu dia ɛne mpani kan sɛ yɛsɛ nananom abosom mu di asɛm aha nti so onimu a betumi aka sɛ betumi aba sɛ ɔmfom ni ba wonim na sɛ okɔgyina so dia kuyɛ bɛka nano fried efiada nwumla nananom akɔnfoɔ edi agorɔ no ɛma no kɔgyina gyina so ɛma me kɔpam wɔn di sɛ wonim a ɛnyɛ ɔbɔ apae a yiri yɛ sɛ obetumi enya kan sɛ fafiri wɔ hɔ mɛka saa fafiri betumi ɛpɛ mu aba na ɔba a wɔtwa bradeɛ ɔno nso deɛ ɔtumi gyina so ɛna me di ka kyerɛ sɛ ɛhɔ ɛyɛ ahempɔn ɛna tena hɔ ahen aha nti wo ni kwan sɛ wokɔ gyina so so ade ase sɛ ɛnyɛ ahempɔn a anaa sɛ ɔhene koraa no ɔne na ahenkwafoɔ no ɔmo sɛ ɔhene te biama na ahenkwafoɔ te n'anim so ate ase di sɛ ɔnyɛ ahempɔn a woni wo kwan sɛ wɔyɛ de woforo saa abannwa ɛyɛ same asantema nyinaa tɛ den
otumfo seli tu openso obema samire ni de hye pa onua ni mpo na da fom no ite na santema nyina ye din ama santema mpo man se upie mpo kromo tumi say yes ama mere na mane na ekoso se yewura da sebre na wo sebo nsu asantema mpo hene eya santema ni fa hene eyisu hene na se ene wo kwa akura kwagina home tiama enne eya santema mpo man ni Ghana mana santema wegin ye ni abere sanse ye maame ejakomadu fie na mpo hema na nta kokoso sanse ne brichi kese pa na bono amene na nati ni sofiti nanu ina abesi nde ka wanyema de won hye dan su na so sanse de hye da untene na mpo hema ni abere o hye se de ye asanteman abrafo ye kumnipa ye na aba otumfo abrafo ne asanteman abrafo panifo nyina abeka ye ho amene ye boban sonokon ade agya ye lura na da se be osebo su kwan de a nen enye bete maye sanse ye ni abere ye obi a wona dwuma ye o ne se obi agina dwuma to sanse ye rua na mampo man hene santimani fa hene no enere na akwa de a ne se ye ni bere eduka sa ye boko de a na enye boko maye sanse ne ye ni abere woka abrafo asem no woka emumie no ye se abrafo emu nchiche mumie no ye wo omo boban ne omo na odaloma abrafo dwuma na woka no ye nyina yaka boma ye boban ne ti wo hwasa de ne dwade ne koso na ye boban ne aboa ama bibia koye enti wo tufu abrafo kumnipa wana ti wei on de onsuro hwe mfede hwe yesu de etanachi se ye nyina ye beboa ne aboban enu na me shaka ka motobi ene mayi manim awia mehye na me de dwumadie no ahye so de maye nyina eya yehu se ayemfa kese ne yesi omo anwumere na yesi nso a yedum kane a yesi mo obi empie eya na edientia dientia yes amambe nyina kira se oye oma hene enu ti se ni na bamu a se ebeya ebe se oman no esumaduru ye esumaduru asanteman esumaduru mampoman eti se basi yedum kane a esumaduru ye nti ana yedum kane se yerua da sebre na sebo su ene ekwa akura enti sumaduru mampoman enu nti na seba se de ne ekwa akura yedum kanea ne yuma telti no ye asantini so be pie mu ha sini na eye no hu ne sai oh aye de se esifia yare ho ana asanteman ni fa hene so de obi anim ne modern bo ne mbo a ode abo asanteman ama asanteman ayabeya asanteman tene nana nka ye ho a entimi ka bibia eyan se nananom ebeje ne tata obrebreo edina kodru akura jojo nana da ho na yesi obi oba be hwe ne bia no emehwe no yesi nyambo china da je ne puso opem so be nyambo china dwumade no se won se washase ana oh se nyuma idie eno ana ye shase kemo kwa de mu da ha yesi se wo fodo something for so ye ni nyina ana se mfedasa asante dwuma so na ye osom ni nyina e kasom ne ho se ne nananom from montom afefefe nananom akonfo eguru obi ye ne de no na yenso ye bohu dawro aton asante ama asante hu awiase nyina hu yamane ne amamra asante so ye wo ye kan amamra ne amane no se obu ho a wonhu bibi anase wonti bibi na wonhu se ebi akura bi social media so na okasa ema ebitimi tra ekọ ahenfo panifo so asangofo na ya hu omsai oh on say ye susa no oye ye ne bia nyina akura ye wo fie na ye ba monten so ne ye di agro na akura ka asem tutu bia obutwa mo timi busan say panyine ne wo fie anokra etire bibi enti ye nkomo bebre yemfa no ademkan te sia no se susa ye di agro efie mpo na ye di agro na bi akora bi aka asem bi ne kwan so oka ho na obutwa mo ka panyine ne wo fie nti omo de nya wo mo 7 bia na amamra ne amane aye nananom edi dare ye de tete yen ama yenyini abeya asante ayen so ya so mudin because asante beya asante no nananom anom ebi kura edi omuti ebi de omo nkwan eto wo twa so eduru yeso de na ye de aboa so beti nchan na oka yen keka nko ye no obi ani asem se bi yerua ana yesom no kotoko hene otemu a
na edinachi yes and ho nko ana ye hwe nti odi obedi atem bia ye na obi ani ntokwa omuni atem omonka ba ye de ye wura de nim de waye de obetimi aye na de okoso eseye nese eno che se penini ofie wa wa se ma be kan no penini o mfie oh tene se afenu oh mpanifo se wo yonko a otan ana we kran so onye wo yonko ontimi ne motipen mpanifo mo twa wiase ho afena nyina no omo nyina bedu nkran a the next place omo ba aye wo hene ho on se o panimu bia ba Ghana ha akọ o mampanyini ho afri abakumasi asa akọ baby foforo bi omo nyina afri wa na wo beso manhia ofri manhia na wo se kọ ne krum eno kra ka bibi kire wo se nipa na wo pese o do wototo no anye wo tipen no sabi Wahina mahine o emfa nso mahine adioson hye na se almost 70 over 70 crowd ene wo tipan no sabi mpredasa ne ne fahine mpa na sabi okwa akurai wontimi fa wo wo she popotwa bi no sabi wo so ho eze obi aye mensem woni fie enti ye de ye woni ana ye so moni sante de Santi ne tetreye enka kan tete na samren ke ato mo dada so ho genti ne se obi anya be manchen obi na mom bebi entia ana asante ese first no ye kun na de jinsa ase a ye nya ye ho na wa ba mampon sase kwa twemu adwere nyina ho so ho nti wo kro no won sase na wo no eduru mampon de yimpo ene edi bembim Ate neze penini o mfie yankwa mai o de me konto remo si ya na no o ya yaka na wana o ka wa za moyene ati se pamba che mo akwa ba ye ni ona ho tisen ya me adu na we boko na ba bibi ekoso ya me adu bibi aboko ni me asi sabe ye hu se ade ato mampone asantema ye ne pacho ne frozen o e from king eben Midi ankasa ye right. Ba kinye be na no bi abetimi ho. Kinebe ma sports. You guy. Kinye be ma sports you junior, me senior. But ye ma emra ma ho kwan se ye nko baby adase breda no. Ba ye hu se we wura ho pie. Asante amamre no. Say netie. Twa ye picture. Oh nice. Me ba ma hu se asante amamre. Ah sabi bibi e koso kama kra. Ne fene ne ntine enso ebehu ne enso de bibi tu ye ho for even ye nya asante for kra enso ebehu de tu ye mindful for ne ho bibi anti asante amamre kra Ghana te ho se bibi e koso kama o amanfo remu a ye ma obi aro ne mpabo a ye kire mu de ntia oh we mpabo no yo different bi a shy be mo awro ntia na she mpabo no ma ne de o ma ya ngro ba me hu se bi mo ro mpabo a na that means mpabo no nye mpabo etimi hye de kohwe ye na nanim ntini ma bi mo ro mpabo no nyambo china otekokko so anasa asante maura ayi boni din ane aboye mu ase e ba be pie mu aha ne yenim sese otumfo anasa asante maura e ko ba bia e ya ne dom na eba ka bibi kire omo aha anasa ka bibi kire omo bayin oh pio de nyame ase so china yewura ye nyina asante manya wura be ba ha ntine ne yama kwan se wo a opese wo hwe na nanim wo apese ye yibra behwe nye se ochina krowura ba ba pie ha no na afi na ba cross no ba ba yesi ntine ye sra de hye omo mai no mo epese ba no munye ntentem so mra mehwe se de be ochina krowura ba nya afi na we be ye ko santema wura ba behwe ni fa hin tinya afi na we be cross no nti kakra me kan se wo apese wo hwe wo apese wo ba no bra behwe no ochina de enya asem ketu afiko krowura nyina bada de nyi posopa nti nyame aduma o chan de minim se ha be gidi pa nti me se wa pese oba wa pese ye ne da ho ma bra na be hwe de opese ohwe na be de opese oye na mo wa pese ob de boa bra no chan de ye ne de hia nkasa ba aye ne dia ono ba obia de obeka na obia ni asam ka ho nti odaro ma kakra metimi aka fa ho no afi musa ensemfo atwato na yenjao ne kodi odwuma ya uhu se emranti na se nkura aba obi fafo na o kaseti amamre obi fafo no odi empanimfo atem sebe mani duru ya hemfo
etitiri ne so a eya ho ne sai na futu be na de be mom oh so ayi no kra e koso na ma Ghana kra ya ka achi ko tititi ne won amamre ayi disu ananka mani ko ye nyina man ba be hwen kwara ba phone so na odidi mpanyimfo atem odidi ni nyina ka hono ate ye man na ko achire no nti min kan tinti mesre nkwara a ba no o ma nyinsin mi no ma mi so ma nyinchin wo de ye o phone so ni TikTok ne de mo ye man no ye ni tititi amamre na ye beto ye no so no tama ye tititi ye beto amamre so no do wade to ha obekọ aba ba fa ba na ye se TikTok say o nam kra na ye pekeu so ti ase e me kra nso ye nyinche tititi ni na mo de wan nyin kra mo so na 2 ni ade enso na 45 30 ni ade nti mesre e mabunu a ye ba ne se ye wo amamre ye ni amamre ne so na mo ayen mirasi yada kine ben se ye wo ya mamre ntu ya brantie na wuti a ye ni ya mamre ne so na mo aye pani yada se